Panin bi a wadi mfinhyia keka kɔ n'anim bɛyɛ aduɔwɔtwe, yɛakɔ akɔsie no. Obi akɔtu funu no. Ɛyɛ asɛm o! Ɛyɛ asɛm o! Ɛyɛ asɛm wɔ fe so o! Obi akɔ akɔ akɔtu funu no. Na wo ne me bɛyɛ adanseɛ sɛ nansa ntam ɛkwan a yɛfa so sie nnipa no, ɛyɛ yɛsiesie ayi tumbu no nyinaa na wotumi sɛ yɛayɛ no pia mɔnkɔɔ, yɛpia no de no afa ne sɛ yɛdi no awura mu. Ɛno bi na yɛsie papa no wɔ mu. Hwan na ɛkɔtuu saa funu no, anaasɛ hwan na ɛkɔyii amu no ankasa firii adaka no mu? Ne ntoma a yɛde kataa ne ho nyinaa, wɔayi de agu adaka no so a akɔyɛ asɛm foforɔ wɔ fe so. Asɛm a ɛfiri fe so ba no, na deɛ wɔrekɔ atɛn. Deɛ wɔreba atɛn, deɛ ɔgyina hɔ ne atɛnturodoo no, yɛn nanmusini wɔ ɔfe so a wɔmfa asɛm pɛ nipa nni agorɔ koraa. Yɛkɔ na yɛne no kɔtwetwe nkɔmmɔ kakra mfa asɛm a asi fe so no. Ɛdi ka, ɛdi tie, ɛno tie nkɔnkɔ TV. Hello. Hello. Ɔbaa Pampom te sɛn? Awurade adom o, na mo so ɛ? Ah, deɛ aka ni. Maame, wei deɛ asɛm pɛ nipa, nipa na ɛpɛ ne ho asɛm. Ɛdeɛ bɛ pɔtee na asi ɔfe so? Adeɛ a ɛsi ɔfe so deɛ, yɛka sɛ yɛreka a, adagyeɛ bɛbɔ yɛn. Na yɛse adeɛ kye ne yɛante asɛm foforɔ a. Yɛkyi. Na yɛkyi. Na asɛm no yɛte no ɔfe so deɛ, ɛde twam. Ɛseɛ papa panyinmu bi a wanya mfeɛ 81. Maame yɛtie wo paa. Papa a yɛasie no mfeɛ wanya mfeɛ 81 a yɛsie no 16 December. Nti wobubu nna no koraa no a bosome maae. Obi foforɔ afiri mu. Na wɔn se wɔn rekɔbɔ amena, na kyerɛ sɛ wɔn nso akɔsie no Memenda ɛbɛ yi. Wɔn kɔeɛ a, yɛakɔbubu papa no amu no nyinaa, ayi ntoma a yɛde deda ano agu amu ɛna no so, kyerɛ sɛ Papa no, yɛyi no afiri adaka no mu, ɔnhyɛ mu. Enti seesei a me ne wo kasa no, papa no ankasa a eh, ne nti yɛde no ahyɛ eh, tomb yi mu yi, eh, papa no ne, ne funu no ɛna mu. Adeɛ nka ɛbɛdi adanseɛ sɛ wɔda mu a, nka abusua no koraa bɛgye atom sɛ ebia wɔda mu na ebia sɛbe wɔrebɔn no. Nwansampɔberɛ biara nni hɔ. Ɛɛ, pampan biara nni ɛnna no ano. Biribiara nkyerɛ sɛ sɛbe yɛde nnipa akɔhyɛ fam na mmerɛ bi bɛyɛ nnawɔtwe mmiɛnsa ntam ni, ebia sɛnte bi koraa aba hɔ. Nti abusua no, ɛsɛ ayɛ adwotwa. Ne ntoma a yɛde fira no nyinaa gu nan so. Na yɛbɛhu sɛ wohwɛ Sompa TV na ntoma no gu adaka no so. Yɛyi ntoma no a yɛde dedaa no na edii kan de firaa no, wɔde gu amu ayi no adaka no mu. Ne nyinaa nni nna no mu abegu soro. Ɔbaa pa no kɔbaa saa no, ɛɛ, abusua a papa yi firi mu, deɛ na wɔn ayɛ, deɛ na wɔn aka. Ɔhemaa no afrɛ abusua no, ɔhene a ɔwɔ kuro no mu, afrɛ abusua no sɛ asɛm a asi no, wɔreyɛ dɛn? Abusuapanyin se ɔno deɛ ɔnwu nsa, ɔnyɛ hwee, ɔde ama Nyame. Wei yɛ ɔfee so kurom hɔ pɛɛ anaase ɔfee so nkuraase no bi a? Ɔfee so kuro no mu pɛɛ, police station hɔ pɛɛ na fie no bɛn. Tiesie no ɔfee so amu a wofiti too hɔ nom a, asieeɛ a ɛdi nkan no, ɛhɔ nom na papa no hwɛɛ kwan ho. Wote kaa mu koraa a wunhu. Papa no, dibere bɛn na ɔwɔ wɔ kurom hɔ a wɔde sei di no? Ɔne obi wɔ manso bi anaa? Sɛ mepɛ deɛ sɛ ɔne obiara nni manso biara. Ɔnyɛ basabasa. Ɔnyɛ ɔhene nso so? Daabi. Maame, bere a eh, mo mode da ano na mode no to adaka mu, mode nneɛma nwanwasoɔ bi gu adaka no mu, anaasɛ mode sika bi eh, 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 gu adaka no mu a mode sie no a na ɛma amanfoɔ akɔ akɔtu anaa? Yɛamfa biribiara saa angu adaka no mu. Yɛamfa biribiara saa angu adaka no mu. Seesei wo ankasa no, wo ho susu sɛ ɛyɛ deɛ ba adeɛ a? Seesei no, obiara nhunu deɛ nti a ɛmaa saa adeɛ no baeɛ. Seesei a me ne wo kasa yi, moahyɛ da akɔwoso adaka no ahu sɛ emu aboto, biribiara nnim. Abusua no bi akɔ asieeɛ hɔ na wɔsuro sɛ wɔrekɔtwe adaka no ahwɛ deɛ nti a ɛmaa biribi saa siiɛ. Nti yɛakɔkatakata ano no. Wɔn, wɔsuro sɛ wɔbɛbue adaka no so ahwɛ deɛ asie. Saa pɛpɛɛpɛ. Na papa no mma wɔ he? Ne yere wɔ he? Ne mma bi firi Asɔkɔrɔma Mpɔn. Ne yere te Asɛnnua. Wɔate deɛ asie? Sɛ wɔate paa. Nti seesei abusua no asan akɔkata amena no ano anaa? Wɔakɔkata amena no ano efisɛ ɔhemmaa no frɛɛ abusua no sɛ ɛyɛ mmususɛm. Nti wɔakɔkatakata amena no ano nti sɛ yɛakata ano kwa sɛ wɔnnim sɛ Wɔwɔ mu, na ntoma no a yɛde de siee no no bi gu amu no so. Mm, ne ntoma no, wohwɛ Sompa TV no a, ɛɛ, kɔ Facebook no, Sompa 93.1, Sompa TV Ghana. YouTube no nso ɛyɛ Sompa TV. Twitter no ɛyɛ Sompa TV, Sompa FM. Anwanwadeɛ nko a wɔfe so. Anwanwasɛm nko a. Anwanwadeɛ nko a. Panin a yɛasie no awie, ne ntoma Sɛ yɛn yɛn apa ntoma no afiri ne ho deɛ, na ɔno ɔma fam amu efunu no kɔ o. Na ɛkɔba no sɛ efunu no deɛ na wɔn de kɔyɛ. Maame, na saa adeɛ yi a yɛreka yi, emu abakɔsɛm no, ebi asi mo abusua mpɛn anaa ne wei ne deɛ edi kan? Wɔkɔ. Hello? Hello, maame, wote me ka? Ɛɛ, na ka mepɛ sɛ mebusa no sɛ wei ne deɛ di ka wɔ m'abusua mu anaa wate abakɔsɛm. Yɛmfrɛ no, yɛmfrɛ no na yɛmmusa no na asɛm wei no menwie aseɛ te ano ɔden papapapapa. Ɛfiri sɛ ntoma a yɛde kataa papa yi ho nyinaa na ɛgu adaka yi so yi. Ɛɛ, wɔatumi de ntoma yi agu soro deɛ, na kyerɛ sɛ wɔayi funu no kɔ. Ɛdeɛ na wɔde funu no kɔ kɔyɛ. Wei adwene baako pɛ na ɛbɛba ho o, ɛyɛ sikasɛm. Ɛyɛ asɛm wɔ ɔman Ghana mu o. Ɛyɛ asɛm wɔ ɔman yi mu o. Hello maame, wote me nka? Bɛrima na meto nsa. Ɔbaa pa na mepɛ sɛ mebusa sɛ, wei ne deɛ ɛdi kan wɔ m'abusua mu? Wei ne deɛ ɛdi kan wɔ m'abusua mu anaa moate bi ho mpanin nsɛm pɛn? Hello. Hello. Wote me nka? Mepakyɛw, ae. Na mibisa sɛ, wei ne deɛ edi kan wɔ abusua no mu, anaa sɛ moate bi ho mpaninsɛm pɛn? Mentee bi koraa mpaninsɛm da. Mewɔ mfeɛ, mewɔ 47 years. Mabɛto mpanimfoɔ bebree, wɔn awuwu, wɔn awuwu, wɔn awuwu, wɔn awuwu. Wei ne deɛ edi kan a yɛahunu bi, menhuu bi da. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm, mabusa dada, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm papapapapapa. Kuro no koraa no, mente, yɛyɛ hɔnom kakra no koraa deɛ, yɛntee bi da. Ada no ara koraa so, yɛtie nnipa mmienu na ɛwɔ asieeɛ hɔ. Na abusuafoɔ no na ɛkɔhuiɛ, anaasɛ obi na ɛkɔhui na ɔbɛkae? Obi awu a yɛbɛsie no Memenda ɛba yi nti, mmeranteɛ no a wɔbɔ amena no kɔɔ hɔ ɛna wɔkɔtoo so ɛna wɔn video sɛndesɛnde maa yɛn. Na me deɛ ɛyɛ me nwanwa a menwi aseɛ te ne sɛ Ɛɛ sɛ kɛ sɛ kɛ abusua no kɔ hɔ na kɔ mo kɔhwɛ deɛ asie na mo asan mo ani sɛ mo mo de nwansampobire na ɛkɔhwɛ sɛ wɔn bɛyɛ kahi kahi ansa na mo ahu sɛ wɔda mu anaa wɔnam no ɛhɔ na me me mpɛ sɛ me wiase te. Abusuafoɔ no akɔ hɔ na wɔn akɔ katakata amena no ano na wɔn adaka no deɛ wɔn anhwɛ mu. Ah, wanhwɛ mu a, ɔmpa asɛm biara, ɔnam mu a, ɔbɛkɔ akɔyɛ adwendwene abɛtɔ abusua so. Eh, wei ne asɛm a ɛsi eh, ɛfiri ɔfe so ɛba. Ɛyɛ asɛm. Maame, mɛda wo ase anwummere, wate? Nso mɛda mo ase, mate. Mɛda ase papaapa. Eh, mɛda ase. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ asɛm papapapapa. Wei ne asɛm a ɛfiri ɔfe so aba. Eh, panin a ne mfie kɔ nkae na watoa nananom seɛ do n'abusua atumi akora n'amu no kama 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 ɛkɔ wiase a yɛakɔyi papa no afiri mu. Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Yɛkɔ ɔfe so na. Okay. Yɛnkɔ ɔfe so na yɛnkɔdi nkɔmmɔ mmra sisi a. Pa nipa, memo akɔ aba. Yaa agya. Biribi abɔkɔɔ deɛ? Nyame adom biribi abɔkɔɔ na mo so ɛ? Ah, deɛ kɛɛ ne. Yɛnyaa no teɛ fe so sɛ wo papa nimpɔn ɔkɔ ne kra akyi na yɛkɔsiee no no akyiri ɛyɛ ayɛ basaa amanfoɔ akɔtu funu no. Eh, panin, asem wo teeɛ wogyee no sɛn? Ayoo Sompa TV meda mo ase ne mo atiefoɔ nyinaa meda mo ase. Yɛfrɛ me Ɔsɔfoɔ Kwame Ahinta Bonsu. Ah, Ɔpanyin Yaw Osei Abonsu yɛ me papa. Wo se yɛfrɛ no sɛn? Ah, Ɔpanyin Osei Abonsu. Adi. Yɛntie o. Yeah, ɔyɛ me papa. Yɛfrɛ no Kwame Ahinta Abonsu. Ɛne sɛ me mma bɛ na metɔ so nnan. Okay. Na on the 16th of December yi ara na yɛsiee no. Na anɔpa yi ɛna menyaa no nteeɛ sɛ ɛnnɛ anadwo yi nkurɔfoɔ bi atɛmpa me papa tomb no. Nti mewɔ Kumasi. Nti mefrɛɛ ɔfe so no na mema wɔyɛ sɛ okay ɛnneɛ yɛbɛba na yɛabɛhwɛ sɛdeɛ ɛho asɛm si teɛ. Na me meduruu hɔ no, ampa anɔpa no pictures no a mo show wɔ Sompa TV no nyinaa no wɔde brɛɛ me. Menyaeɛ. Even voice koraa wɔ mu. Meduru hɔ na meka kyerɛɛ wɔn sɛ daabi, ntoma no a deɛ nti a ma mafrɛ ama mepɛ sɛ me classify no baabi ne sɛ ntoma no a ɛgu adaka no so no, ɛyɛ ne first dress a yɛde dressee no. Okay. Ne second dress a yɛde tam no ase bi yɛde no to adaka mu a ɔde kɔ asamado no, ɛyɛ white and gold. Okay. Yɛnam sɛ yɛtɔn saa ntoma no mmienu nyinaa sɛ ne deɛ nti no, yɛde wei no kaa ho sɛ ɔmfa ne nyinaa nkɔ. Nti yɛde guu adaka no mu. Yɛamfa angu adaka no so. Mode guu adaka no mu? Yɛde guu adaka no mu. Me, meka ho bi na yɛsɔɔ mpapa mu too adaka mu. Na kyerɛ sɛ deɛ Yɛde gu, guu adaka mu. na kyerɛ sɛ deɛ gu ɛɛm adaka no so, mode guu mu? Ɛn, mepakyɛw sɛ? Deɛ egu adaka yi so a yɛhwɛ wɔ TV no so no, mode guu mu? Me first dress no no, yɛde guu mu. Okay. Ɛna me second dress, ɛyɛ white and gold, ɛna efura no a yɛpam no a yɛde no too adaka mu a ɔde kɔeɛ. Yɛde guu mu, yɛamfa anto so. Okay. Enti aberɛ a wɔde pictures no brɛɛ me a na ntoma no gu so no, ɛna meka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ wɔatumi ama no agye ayi ntoma no a, ntoma no yɛamfa anto adaka no so, yɛde guu mu. Okay. Enti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ hu sɛ ɔda mu anaa. That's it. Na ɛne sɛ amammerɛ mu no, me papa wuiɛ yi, mentumi nka bebree nanso mahu sɛ, sɛ barima wu a, abusua tumi ka kyerɛ mma no sɛ monyɛ abusuafoɔ, enti montumi, montumi, monni bi ka, deɛ ɛbɛka na modi so. Ɛnnɛ mefiri ɔpɛ so, mebaeɛ nkyɛɛ biara na obi frɛɛ me sɛ mentie Sompa TV. Mekɔeɛ, me ne me papa nom kɔtenaa ase, me ne abusua mpaninfoɔ kɔtenaa ase. Deɛ wɔkaa meteeɛ ne sɛ, Ah, yɛakasa, yɛ, ɛfiri sɛ yɛdeɛ yɛakɔsie no, yɛakɔsie no deɛ a, na sɛ obi akɔtwe wei no a, yɛasan akɔka ahyɛ hɔ. Meboaa no so, mampɛ because mobiee so hwɛɛ sɛ wɔda mu, ɛfiri sɛ Video no a wɔn a wɔrekɔbɔ amena no anɔpa no a wɔkɔhuiɛ no, obi kaa sɛ, Ah, emu a yɛasie no naawɔtwe mmiɛnsa rekɔ bosome deɛ, sɛ anka wɔda mu a anka yɛbɛte sɛnt. Metee saa video no, ɛkasa kyerɛɛ me. Enti mekɔeɛ meka kyerɛɛ me papa ne me nananom sɛ, Daabi o, adeɛ no, momma yɛnkɔ ahemfie na yɛnkɔ amammerɛ kwan so na yɛmmie na yɛnhu sɛ wɔda mu. Ɛnneɛ yɛka no ase hɔ a, na yɛahu sɛ wɔda mu na yɛka no ase hɔ. Wɔnam so a na yɛahu Ɛbɛpem nnɛ. n'akwan. Sɛ ɔnni hɔ so a, ne yɛahu n'akwan. Ɛbɛpem nnɛ a me me ne wo rekasa yi, mefiri ɔpene so a meduruu Kumase no, m'adwene nkyerɛ me sɛ ɔda mu, m'adwene nkyerɛ me sɛ ɔda mu. Ɛfiri sɛ, ntoma no a ɛgu adaka no so no, ɛyɛ ne first dress, yɛde guu mu. Ɛkataa so. Yɛamfa angu adaka no so. Pani eh, yɛm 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 yɛmfa nsi ha yi a. Nyame yɛ adom a eh, wɔkyena yɛwɔ ɔfen so nti yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Why? Meda ase. Ɛkyena yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Okay, mede ka kan yi o. Sɛ yɛntumi mfa nwansampɔbire ma no nkyɛke sɛ wɔda mu anaa wɔnam. Na mmom yɛn nyinaa yɛmmie so, wɔda mu a yɛhu n'akwan, wɔnam mu a ne yɛhu n'akwan. Nti ntoma no deɛ na confirmation aba no, wɔn de gum.